Inteno wo indubone ya no ya emono Krontihene ono so Akuapem-Akropong ono so de na no atomo bi won so de adesere to abatan akyerɛkyerɛfo kebi omufo oso bibia fa ne ho entumo ebie sanse se de mabunu yi omusi fe no msanyo ya enya ne kwaso yi ha adwene eba ne sa na won makasa daache wo hyebere na won mo ese no pon osahene boafo ansa otoso miensa kyerɛse kwambɔne anipa bi no fa so enum no bɔne nkanka ne mabunu no ha adwene wɔkasa ewodwa wo boy ya wode hyebere ma okunu ne jibi kwame ya bebio enimonyam ne mfie miensa wode tena kyekyewerɛ akonwa so ene wode te awofo akyerɛkyerɛfo ne kabi wonfo nyinanim sɛ wonka mom sɛ bayi a betumabunu no fo no watwe wo ho afiri no bɔne ho na yetu ase ne den yetu ase preko esane sɛ daachi bi yerinya nipa sabio wobedi abusuapan ana yerinya nipa ebedi yanim nrubonu ne yakabia na bi ne den premprem bi ne kokko ya warkan kokko na warkan man kakra manu yansi waje so musa wa friend se den mabun moma yemfa ya ho nhyem yenuamia moma yemfa ya ho nhyem nrubonu enya no penere bebre wo ho na yemu bi di yentumi modin na emom yabɛboa na yetuase enu echi berima okunu ne jibi kwame ya baby otoso miensa achem kyekyewerɛ hene edito manfo wa achem ne Akuapem anim ye ba ha ne ya ba betrans ase so wa ha no obu a ye Akuapemfo ne ye de ma ye gya wo Akuapem amu no saa obu no esese ne ahobrase na ese ye de ma ye nwuranom wo kyeman mu ne a mepɛ sɛ ye ne sɛ Akuapemfo nyinara a ye wo kyeman mu ha esese ye kan ye ho bom menhu Akuapemfo kakra bi wa ha what the one year from and I'm to one dream one year Akuapemfo ho. And Sasia won yanum to so a woody no, what Boakra tons aseno, and Akuapemfo be brave one rich won. Miss Akuapemfo Ninara, Mommy and Bray and one saying kind of humbum, near some yura, nom,